ne se ye yo no de ene na abeda ho no edam anim se sia me na wo kase wa ban sika pe ne mum je wo nie mona mienu na mobae e kwa se baako e de ne kra twa so asana mo yesi beko beba ataju da Boniface Dr. Likey Kiki Usa Adi enkwa my dear, the lifestyle of your I'm pay the real city no. As a one chira baku say. Me no panga chira me chira me pa. Now when you fear when you're buying this one country on saying. As a simple. If you're not way we change the 3 seconds. Oh you look at. Our person glass in the man blah. We need to no I will be a diana. I say line native abuse na. They are the train but house. I'm going to find now so only Subai on Peo. Nadiana dear. But our party work with you. Diana Umi is Socrates with Pampino. You say Diana bed. Our party work could be. On Patrio. David, life in a different one. So, or Tressa Loca. Now you were done for classmate Ama. O class, yeah. Hey, any timer. Well, can't do this on TV and pamper you. Set timer was set a timer. See, not yet. I saw no friend, Anna. Now, so what you let me choose why I won't make you. Of course, fear months was an overcome. A few now for you now. You cannot catch it all. Not you really to 1 million. For one who laugh for 1 million. That will be other way to be man. One another one or two in a bomb piscina. Now they were before Benny, Miss 1 million. She Cassana, what then I'm machine. Once I'm a baby, I'm a Cassana. Then that's why I can't miss 1 million or even a woman. Yeah. No. Hey, Sammy. Oh, better not see. Sammy. Hey, Ada. Oh, I said, me busa. What you call me? Oh, let me know near the you are not me knew near the 18 years. Hey, now we move hard. Yeah, Sammy, indeed, oh, now 1 never 2 class and I said, we need any free nursery back. Yeah, Bunny, it didn't work. What's when you need to that's when you see Marcus baby. We need to be an intimate and father. Also, classmates, also so dear. Upon I come a year, Pabla, stories. When you found castle in Saka, when I send the classmates, huh? Oh, I'm from San to 2. I'm from the San to 2. On pet. Now we're still an amaco. I really green pepper. It was be a more to us in a luno. Massa, me, I didn't see I am. Diana, we shall be a 1 year 3. Ah, and you're going to use canoe. The Panabanu would be a man of Marcus, you know, I will bet me up. Sammy, make what idea? I bet me at the genuine pound because they are with me. The real will see you on 1 year, will be poison.
I hear you be poison. See ba ku pe na otiri mutiri. Ani e makuna no ade pa. So munim na mo de me knife di agura on. O ka send dance o classmate didi o. Na de no wa ben ha na. To na me wa yi mu ho. Kwajo kwa tuma yi na so. Tie de na otimi ti se duan na ben. Me de pipa wo ma. Ani dem pipa. Inti da be ba wa nya aduane. Obeba o meto aduane be den. Mini ko da no kwa de mo na msi da bi na me check on some buy. Ah, any o tam ka. Inti stories no atwere gu ono mo ba na wo direct ana se den. Omiyo to oni ma de amedwe. Ada me o se ko film ma to so. Omiyo to oni ma de amedwe. Let me show us obi ni classmate. I say mfata kura. Ai. Ba ko nyini sini ba ko bebebe. Boga. Mumi ni dimi an ko e. Dia na mo ye no. Ona si yemfa yensan to aduane. Obi ni classmate. Ti didi so enya ho to nidi. Na si wo didi ayente aduane ne so ye gina ba bi na wo di nkomonti. Hey, dia wo di share wonu no once na to mu. Obi sire aduane dia ono mfa wo ote ya no wura mu. Dia wo ti share wonu no once na to mu. Ai sami jamfi. Me anam to da bi. No me ha. Kumi ko abretu. Kumi enya ye nim se kumi ko ye ne. Kumi ko ze nye ne. Afia obedidi na abeka kumi ase. Wife ma na me su. O sa. Odo. Na de wan fa nsu ama. Na ai wadan fo pa George na wanko. Say ne no mo ye no pa George. Pa George abu yi. No ko di mo kon san. Za George. Ah. Afia. Nne pa George na de bia ko didi ono na. Me be didi ni fia no akofa se na na ko ni so ni na didi. O da bia. Na ne wo start di wadan fo eduan on kada o. Wo start di wadan fo on kada. O kana se ya o ka. Da bon kada. O ka ba. On kana bone so se ne e dia o se ni classmate. Ano so ntini makona pia. Bia kasa wo. Bet sam. O be bo no na ama o. Oh. Bet sam. Tama. Aye, my be a map. Ya ye bi eye. Unko da why? E mo dim light kra wo inside. Masami so ma. Wasi nsu. Ya my adie na. Ano kra de coke won pe o. My disclose. Mami bi so. On the coke kra de on pe. So no time de okoto ade o store o muza no se coke kra de enye ne lie. So no se. Eh, ntu so so ampa anti ni se wadam via mepie so a. Ntu nko betime de aduani. Wa fu science so kwa. Ya sebo. Afro ni ngua kwa. Osibi mu amu. Oba na bere papa. We kongosie no no. We be 3.5. We didn't just answer. O didi so on siri yo. Eh, okay. Na mo na mo yo officer. Obia wo Afia na mo be sia na se mo na mfo dada. ye namfo dada. Obia wo be di obi aduan na hwe nkontro mo ekura. Na wafe. Wotie aduane ne sene aduane ye ne de. Ha? De wa frɛ wo se be wotie aduane ne sene no. O so aga ti ha na ma me ton do kuna wo ye bo do kun to te mi. Be dey. O to te. Tokura wa twa atu ne ni. Le kogun de ombe o. Ne pe. Za mami tu suma. O be ko tu so ara. Ontire we Na so. obi a wudi obi aduan na etime ntu. Ya jimi na no obi didi mo ti ko so so. Mo ni respect wa ho. Mommy say ene o ma na ofi ase ye ja. Ye didi aje nka. Na no so na be fi aka obi ho asem da. Obi An ku dey ti mi bro. Obi anka o wan asem o. Be no ubenya ba. Ah, wo dey bi ma sam je. Mi je ma. Oni pe didi na mo kasa. O mo de bi an so me ko ka ho. Na mo kasa ko mo di mo na. Mo ma me bo do kun so ti for me. Enu ano be nwa ka. Ajechi wo. Ajechi. Ebi anyi chiwu sa gota didi aduane. Anyi chiwu ti check ni ye. Mo ko na boni papa. Mo mi enu. Mo ko na. Mo so me la ho na. So abege na. Then me August. Ana so ye de. O ka se maguna so ya poise we no. Ya poise we no. Obi atu. Obi ama wade aka se magu obi asuma wo no. Poise no. Obewu anko ewu dada. Da mutu na we ya bi kunya na. Ye no wa je free ni hono. Abla ba be ya be bo ba.
Hey, no, also me. Sammy ti wani me. Ye over go. Mami yo. Mon kata suna. Wani mun Mami yafi. sa man take akra man take last one. Enye utrim kasa o. Kasa. Enye utrim. Dey show mu bi yipi. Dey show mu bi yipi na yoke. Onka de. Na ni wuyi pie kwa yo. Yipi na yoke. Ya da bo ya. O de mane tobako. Same tobako. Sammy o se tibako. So samete. Tobako. What the ya? Same tobako. Samete tibako. Same tobako no fanko. Mini some free how akwa adumu afi kwa say ba O be yi. sia bonta Same bo. tobako no fanko. O se te. Samete. O ya ka on. Ti fira ko sia. O be bi awia no wa te no. Ade obedi ade ani so ye te so di wu. Samete no vango. Samete. Wan ka se tamo ho. Na mo ha. Samete no vango. O person ko ti no vango. Kwa de fasi baby. Sammy duane ka wuti be ko ano. Eduane ka Sister, ja won ti ba ko na nko. Why? O se fa. Koku ka kre kura no, o de be num koku no. Ade na obi di na mo tete. Aduane ye mo ma me dia na. Sammy school be na mo ko ye. Ya san to ade. Emma school. Jimmy asana me ka. Emma school. Me kwa me se mo kasa me mfi me bi me de kwa na me so. E san wadan fo no ba to wo class eh. Wutu to wadan fo de lu ni ma de. So we mo ma bo no mo na e repeat Ala me ka to say repeat me. na we be that one ni sini bebe o ka wa na ma. Emma school na wan kontem. O kontem. Sister, ohun ye samye hinu ohun. Da ko Na wa ni na mo beta sa. Ya no na wa beta me o question ti. So mo ntwe mo ma ni ni nkomo ka. Amu di abusan ko mo. Mi aye nyira ni se mo mo. Omu ni akire se ni o ka ye no. So ko kwa di ko nya no no. Ade wanum bi. Anum bi Da e. mo di nkomo. Da mo ntwe mo ho. Ya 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 fe. Oh, Charlie. Ada na mo O ni. ya o ya fe. che na se o. Na se ni na ye ofia, nti utimi nka nche se nko se Ya de. so wani ati wani se baba. Baba de ye. Baba wan. Baba Bukari. What's this see ya? La, ye Ah, o mundi ko. Yati. Ka o ka de on ni ka. E mo ale wanu hu why? Ai wa no. U pia so bia be mu so be. Wo be dia. Na ko mu fi won ko e ni obi di ni ko mo na mo di. Tama, me pani e mo ye mo fi ha. Na de dia ni. Ya. O bu bu. Ya na ya fiango. Mo nko. Dia ni ya ye. Obesha. Obekuya. Mo fe ti mo to man sa mo to kan. Ewia se oba ye, eto be ne bon. Eto be ne mo. Fa on se fa oto na re. Nemia. Fa on se fa oto na re se. Nemia se mo wa. Se to kan se de ni tu ehwam. Nani jeji koko. Utite nani jeji koko de. Utama wa fa na ni kesi. Morofu no. Be me de kwa me de shefu. O sharia no ai na ni. La ma sami hwe ba ku. O sharia no ai na ni ngete se chana for di ko da. Eh, la ko do ti se ni ku no ku da. O se wie bien. Sami ye o wa o yo. O sister o ye ma lu fa ko. O yo ki fa ko. Mo toye. Mo na mo toye. Sami wa kasa mu yo okay. Wa pasa atare na hye wa no. Wa pa. Me pa ye. Wa pasa atare na hye wa no. Eni on ana ga zuma paso wa pampam. Lebla. No kasa na ma pampam. Me de shefu. Adia na je se nti na maka hu no minga nto no bia be fa ko. Me de wura mu toko na me ka hu. Minga nto no bia be fa ko. Me de ajira yabu mi wonti ase wa wura mu. O na se Sami de mfini Marcus die. Omo mi film club le ma mi hu omu nyina o ma bia ndamfo saa. Me wa dan no ka se ne classmate ni Marcus no.
So we some dem just say wanyini. Because we na promote me say wanyina say Marcus yo mo yina say Sami Jemfi ka say no classmate no dia. Ene wuti mu say Sami Jemfi no mo school no repeat. Ana Marcus beto na. Na obi na be ka kiro Sami Jemfi dey say we na ka say kwa wa bon. Nti o kana na say the classmate pa dia ana we no kana nam. Ana Marcus free class 1. Sa beto no. Yo na school me on go football no. As o mo year sports nti no ye be so be ko ani be ko ni ma obe gina fa akosa radio ni talent wutum se bo ankasa na wa bon radio ni talent da bi wutum se class papa no ni o we so tina class on we class champion enti wa obetimi bi ono kwanka mo omo se anom hye back seat bi enti wo do mu se class o kasa na se teacher ni bi se hwan na kasa se wo boni deep a wo teacher fi wa ba bu ya ma black wo wuti da ma utiri mpo sa de ni bi na no oye ya semo dem fi de se ni ono de bia fie wa wo hwe na pampam a wotum se wanyini wo se ne class and on sam fele nzuzo dabi oye ya no atiro me classmate ni o se oye proud se Sami Jemfi na yebi Sami Jemfi na hwenu ayi fene jan Marcus na hwenu Marcus na hwenu ni renting na Marcus na chairman ono no papa panimo no na se ne classmate nti wa fa ne se ne ba na hwenu ya ne Jemfi susu de ne shebre de she Marcus na hwenu bibia nti won fele se bia Marcus tiska ma ono panyimu se won fele so baje dabi na se Sami Jemfi anyini Marcus esu anti o fa ne se bia ne ba na maniska normal na mi da brabo bo emponi she anti mi so mi be nyini sa na miniska na dabi enka be me ya papa se wo na wo so tutu ni o ma yi se na be ya wo nye se ono atasi she na wo ba fi ono na se ma wallahi we kwa kusimo ka bom no pa o la enyu mo so kwa ko so twimi di mi ka mi se ma nuan se de me je kwa kuna o bata ai kwa ya wode wa matime ka graphic matime ka bla wa wode ni pala wo di wa imagine wo fa bag na fa gumi na fanante akoya adwuma ba Mason wo ye Mason ni sia ana kwa ku sika be di kwa ku ats kan so na wo Mason dia na obetime dia na wo ye wo dia na obetime wo Mason timota wo timota e se wo ko egwaku de mudunya me ka me sa me duane ni je mfa se kwaku ni je mfa se kwaku ni ne wa hunu emfa me nye papa kada tete no odi wo ayasem ka na okeke na obayiri mu je mfa se wo na ma kwaku ni jadi o tete se kwaku ni se so me ni yo je na me se je mfa se wo na kwaku ni obe kwaku swaga obi bu ofu obe kwaku de jadi o tete no jadi o tete no bra matime ka graphic bra ede ni box and the bed sheet o jimi se wotumi se telephone pa ma no ana box we dey box and se broni nyen kwase box se o de telephone pa ma no ya kese fo so pa o mutumi nya o mo ni o ma ani nyame so ya de o o ene kwaku ewu ene o na uno obi kwa ya adwuma utwi na di sen she Sami Jemfi asema America o ba na se Sami Jemfi ni Marcus yire konam ho a abua she na se wo bua wele enka wo tifie mi na tore bia mitimi pie ba be pata wo mo Sami Jemfi ni Marcus yire konam ho o kire se na mu eme dia fama me hwa na ye duane no nye Marcus yire abal sana Marcus on so to ye na se ni classmate o be den ura bi sam go sam so wani ndi ntina me puma djuma bia me beda nwumre ntino me ndi e go to fie o mo mo nyanko fa no e sha se free school bo enti nya na asem to wo na Marcus ni bi kakra wo ni nsem anya sa boy no na se enka wa free na chi na da na se ni e mi se mi ko shia mi classmate a woni bia men kai no scanning wa men kai no ba mi hu so tika mu a woni a won kai asɛm a meka kyerɛ wo no mede me nua ne wo me sɛdeɛ sɛdeɛ owuo ne fa deɛ fa nyinam wuo because sɛ meba kurobo a ne yɛde yɛnsa ntrɛtrɛ me so wekɔ a meba hɔ abɛgye a nkwasiafo nkɔla bi ɔmu tibufuro no ɔmo yɛ me rough mepii ya na kurom obia hu sɛ menni kaprɛ ɛsɛ mahu sɛ wiase sɛ sika ɛkasa mɛserew Marcus me die makasa ntide bia no oba no beto aduane am wodi etide bia no oba no bedidi wo fan boy sem wana de bia na wo pie no oba na ye aduane me bedi bi kwa na me fele me ba bedidi wo fie hokora na ye me fele bra edru ba bia ese kire me masem
maka kyerɛ wo saa meka wo de bɛyɛ yie yɛ mɔ mpaeɛ yɛnya abotrɛ yɛntwɛ nyame yɛnyɛ sei me de matwɛ abrɛ wo Marcus mesi me nim baabi yɛnkɔ bisa yɛhyɛ birim yɛkɔkɔ ibia na wo hyɛ bere kwa na yɛ adeɛ ketewa bi na adane ba wa nkɔhwehwɛ wo hyɛ bere mu a wo de sei no fon no watwa 60 years na wo nyini no ɛkɔ mesrɛ wada yɛntwa na mo yɛnkeka yɛ ho bi ne yɛso yɛ nante ne yɛso yɛwura baabi ne yɛso yɛafra yɛ mɛɛma ne bi Marcus ɛnyɛ saa deɛ yɛde sei yɛ amaka asɛm wei sɛ media meka na wankɔ a mea metwa fa so akɔ sa menyɛ sɛ bia wo ka me mpɛ sɛ yɛbɛkɔ nanso ne menim ne sɛ nipa bia ɛwɔ ne hyɛbrɛ ne nkrabea wɔde baa wiase na yɛdai ɛne yɛn nkrabea ɛne yɛ hyɛbrɛ yɛde firi Nyankopɔn hɔ bae no yɛkɔ nipa dasani hɔ ne yakɔ akɔhwehwɛ ɛno na wo ka ya na hwehwɛ ma so esan sɛ ɔdasani bia ne ho a obetuma ayɛ dai asesa yɛn nkrabea no yɛ hyɛbrɛ mu ayɛ dai ɛde ama yɛ tinye sɛ bia wo ka me mfa metiri nye sansɛm ne nyinaa na mehu ne sɛ yɛ huruduhu adasɛm so wo ka wo gidi yɛ meka nyane sɛ wiase no Bible say monyima diifo ni monyinyame ni na monyima diifo ni hwa mo ne diifo enka na ntuma ban no muntie no hwa mo na etimi kɔ hɔ akosi sɔfo so nyame pɛso yɛ bibi mani pa ɔde fa ne diifo so entire nyame yɛ diifo ɛwɔ ho na me kɔ yi Samuel no ho adi yi akyɛnse kɔ oyi kyerɛ obi no se kɔkɔ ka kyerɛ nipa so se ɔnyɛ ne nsamanse no obewu ɔde si nipa so eti ye ntina nananom akomfo ana amaalama na wo mu twetwe hye berem ɛwɔ hɔ ade bi ho a wo hu ɔno na wani so wodi sa echi na me twa nyame ana awurade nchichiri sika mfiri so meto mo wo but the more a wo bɛkɔ akwankyera a wo de begu fam ade bi ho a na bi na yi baabi esese yɛde to baabi ensese yɛde to baabi esi yi firi hɔ na ekwan mu bie ne nipa sɛ amamra ne amane adi gu fam a wanya kwan etu anamon ɛnyɛ saa ne ɛbɔ bra wo sɛ yɛntu anamon ne adi nyame bɛyɛ a la asɛm bɛfɛ yɛse yɛnkɔ wodie yɛnkɔ wei na wokɔ fie dɛ na akwɛ wonkɔ yɛ hwee ba akwadwo bɛkyew ɛnɛ ɛkyina saa na sɛma wo ka no deɛ wo ya mmagye w'asɛm no ato yɛmaka ɛsiane sɛ mmea na meka sɛ obiara ne ne nkrabea ne ne hyɛberɛ ɔde firi wiase bɛɛ nanso obi koraa wɔ hɔ a yɛgyee na woɔ na ɛhɔ a ne yɛsesa ne hyɛberɛ nti nyɛ nipa dasani na wobɛkɔ ama na yɛ nadane ama wa na wote waa wankɔ nso a na wote faako a wote w'adeɛ so bro me yɔnko ne wo ɛsiane sɛ wonwene bɔne ma yɛ nyinaa wopɛ yɛ nyinaa yɛ yie ɛsiane sɛ wonya adeɛ a manya saa nso na menya adeɛ a wanya sɛne medidi ma wonya bi di no saa nso na woso sɛ wodidi a wobɛmma nya bi adi nti sɛ wo se yɛnkɔ ne yɛnkɔ hwɛ yɛhyɛ berem na biribi na asi kwan ne yɛntwe mfiri hɔ ne yɛmmɔ nadane a bro mate so ɛyɛ tie Marcus ɛyɛ tie yɛtwa wan bɛserɛ wo ti da bɛ na opsi yɛ kɔ me ne yɛ akɔ me bɛfa ntina mba yɛ amatwe ɔgye me pa yɛ wo ankɔ a me kɔ yɛnkɔ yɛntu anamo ma frɛ nipa na ɔsɛ yɛmmra yɛnkɔ me nwura fie wo wura fie di na wo kɔfa me sɛ me ne biribi wɔ me ho ma me nhwɛ na me hu ɔbaa no na so obɛtumi anya biribi ama nti waa we yɛ nyɛ ɔfɛle biribi a te sɛ ɔkɔ hu ɔbaa na ada ho bɛfono wɔ ɔbaa no ha bɛrima a wɔte ɔbaa nkyɛn a nneɛma nkɔ yie ma wɔ ɔmɔbotu Same na bɛfono wɔ ɔbaa no Same Bible kura so ɔbaa bɛgya na agya ne na hɔ na ɔde ne ho akɔka ne ho kafoɔ no ɔma yɛ baako me ne mienu yɛ baako nsa kɔ ne nsa aba na wo kura wo nware kura nyɛ me hɔ na obedi na wo ya wo fɛre wo de ya ka sɛ Bible say ɔbaa bɛgya ne na hɔ na ne na wo gya bɛtena hɔ na wo ni ka nyina yɛ ho namba ka yɛ de afuro na wale me ne nyina de ho namba wo de yɛn kɔ na de kakra bɛfa no fi yɛn fa ne yɛn kɔ Atagi da Boniface Dr. Likey Kiki boy bi na de me ba ha boy bi na de me ba ko sinkran na kyerɛ sɛ waba happen yɛ gya no ɛna ma me hu na sɛ no nka ko sinkran wi wo kyine wo ɛnyɛ me na me kyini abrabo no de du be ko akoduru no ni yɛ wo ka no de ne kwan so a no na maka kyerɛ no sanse nipa de ma tenten akɛse ɛte sɛ kasa bi yɛ daika mu kura yɛ ba da bi ini hwia yɛ dam
Yeni hwe. Bia ye de che se. Abrabo a ye bo no yi huna ni mu ni akutere. Nkoma woni me die no kwa na ma mi hu se ye bedura asase we so ha no bi ye de. Ye hyebre no bi bo na dan. Sorry. Wede mu pancheme. Na mene nana eji nko mene chamba etwetwe nko makaka. Wede. Na mu mache yambo ne tew. No be ufro ha menhwe. Wede. No hona mna nkasa ma bisichi. Ekwanso. Wede wo bisabio. You therefore wede hu ya ha nya bone. Yedi ka akwa asono ye no so mu kaka sisi mu nhia o mu bafi da bi o ha ya si. Therefore ye baya you kura na bone. Me na me ne boy ba ko. Na na yire ne ha na aka so kisi ku na yire ne free. Ai. Disi na bra bona ko Se na yire na wu. Na yire ne wu ye ne sika no koso sa. Mo aya bibi se ni ahwehwe. Na e ba ya me yonko ni. Ni na fa yonko ache pa. Na therefore chamba ye kasa brabo twa obi achi ma. Me ne madam fudi boye Ni twa wa ni. Ade won kwa dru su da na won kwa busu su da won. Na kintin wo se be ma wa ba fie. Kintin wo se be ma ka che no. Kintin wo se be ma. Enti eja. Ohia na dokoro ye. Ya twa ni ntwo bia no ka kintin no. Minim baby. Ye twa wa chi. Ana chamba. Yam ko no ebia na ye hyebre no ko ye bo kitu bi no obi atoso. Ebi kwa na ya kwankyere kitu obi na asie ye no mekwa mu bi. Ye ko na chamba ho ade wu bia. Ode be mai. Na yesu yesika sem ntimi nyina na ye bre na panyine etese no obagye di sese bi kodidi ko abanke yo. Ono so te oba so. Oba na nu aduane twa bi ma ni di. Na be ma wo te oba so ya na wo mobo no adwuma asase. Seye. Me si ade nsuo beto na oba na be hyase ne wontokwa na wotu. Yesu ntia wo ma ne nkoba sa. Na sese yesu yitue na nsi fom. Yesu yikyire ne pe ntuma perfectura o yisika. Therefore ye buy nkwa na bone. Emwa nti ye nam. Ekwan ye be fa so ye benye sika. Mubedi. Beti. Ntini. Pese yesu mo so ye frema sika foni bi. Ye bodin ani ye bodin dia e wato ade so. Mementi. Sena wusi nim sena me ye madwuma enti na waba. Chamba se men kanche mu se. Bibia ni wasi kwan se mu bedi yi. Bibia ni wasi kwan se mu mienu mu bedi yi. Nemu ensem kai kitwa bi na wo. Therefore ni Eja. Tiene se ye no de eno na abeda ho no edam anim se sia me na wo kase wa ben sika pe ni mum je wo nie munam yenu na mabae e wa se baako e de na kra twa so afena mo yin sika tiemi so piska musika me piska pepa upiska I wasn't back. I don't cry so. I said, when is car? Children, therefore, see me catch you wow. For me, said Baban's eye. Meet me in the side. Some young Kwame name Koba. Sikenti. And Sika. What I mean is, can you be a fine of many best three, one of many big tea? Say,
enipa bebre wa bonti baby yi wo no na baby je wo wo de ne kra e twa so no nya sika ye mko hasi na me won so adwire me mintimi na mate me ka kire wa so na kan kire wa mate be tuma kanse Papa. Hey. What's up? Papa. Hey. She has been treating her braces to do it. Watch her down. Dear Tiene say, why you remember? Ye Jena no matusu. Akasi baby so ama. Bi so mai na mpese menye sika te se Dangote. Upeso nyeska. Pa chon. Upeso nyeska. Pa chon. Upeso nyeska. Pa chon. Ina dear Tiene say, just a baako. E de no kwatwa so. Ansa no nyeska. Sese, nti ase. Jise mkumbaako. Hey. Ansa no nyeska. Inti twenu. Upeso nyeska. Nana. Upeso nyeska. Semenye sika. Ene so behwere. Na mehwere me yonko kra. Mfaso obey. Ena menye afiso. Ona ne me yonko brebo. Ya me ne ko nakra na. Ha me baaye. One do ba. Ona de me baaye. Mini ni mienu ya te se ba fine form. Onya amenya, menya wono nso anya. Na ne sesei enti no ono na wo se me de ne kra. Sia no uchire ma, uchire akosisei. Menye. Sina me kacho. Ena wo so asina me kacho. Empenfo se sunie wo yi. E ma adwene. Mo nko dandwen ho. Se adwen sa kire bia ba. Therefore chamba. Na yenye wo. Yen ko danwere ho no yen na mu ne ye bibia mu ya ka to no. Na be de wo down mo therefore yentimi mfa wo dwan na akoko bia enyu replace. Yentimi nye jujumu replacement. Abanti. Me ma so ne so ade. Waka se moja no. The moja na na. Enwa na me hwehwe. That's right. Ena de me bodi no. Enwa na wo so de ba. Me nya konfo na ye dane nyoma. Ba na wo kan si asi wo. Asi. Same. We just Same tie. Po bi chia wo fum kwa so pa na krankranta abetwitwa no. Same. Ne bi timo su. Yentwitwa na yendidi. Osi Yendidi de sende na wada ho. No awo no. Anuma wo. Ba yenticha. Yenticha de ande senya obi ne beka. Eye ham. E ma wo. Same. Yesi be men sin so asan no ham. Ahia ne wose yedi mu aye. Enye. Emye ntana se ne so. Na yentimi mfa wo dwan anasa akoko. Same yanko. Ma brante ensheba bufuo tie. Ensheba bufuo. Na me yonko no mintimi nya taade wi. Mate. Se muntimi dia ekwa ndamanim. Ene ohia na mubetena mu saa akopem nkwanda ina. Yama ngoba na anu ami saa. Yam ye. Inya se dia du sisim be de no anu awo. Yama yani mmiri wiase Japan. Ena ni mo musu nyama. Asema makachro no. E wise to. Nyo no nkwa kwa na ne oba ate ne ma mu nyama no. Se nyo no nkwa ne be ma ote oba so. Campus ne bi wo ba no ama bi. Mfa me yonko brebo ne kra. Emra magiska. Menyu. Enyu nya. Me se menye. Me dono. Yanko. Same yenye. Jani wo sun ti saka te. E baba yesa ba nyina hwe. Sun saka te. Se wunya wiase japade nyina na wo hwere wo kra nko a. So be na wo so. Yen tana se. Nyen didida, yesi didida na ye. Enye didi preko.